Song na me wate minua berema menimene ya wukumu enso radia tibia na dwi nyina usumie so afọ enso ya no kwafo ne trinini said waka bia wo bom ananwum nyam edi na twentwen ne na ase ama wabemo busa Radina Showbo Scripture na semba kwa me dumpaya. God is watching his way to perform our lives. Adom 106.3 na guswa utie abo no nine apa sima eduno ma mema osofisegu ewa hasa na odifo banso so ewa mema akwaba so mamu nyina akwaba enio pajono bia ho yede ameado yara yesiase nyanko pandum so segu ye mompae yada wase yorade ne nyanko pon ene no penso aya ope obi pono wodi yankwa achaye wodi yakati asefo ho ebere wama moja different sane ama itetramanso da badwemwa ora yeda wase show anyonyam awone pa wewurade waye amaye David said da ya na madame sorry ye onsa en ekuraye anope wonsa ne pagya ye amen ti en sorry mfi yakate so ya bompa ya dia seda ma opa awade waye ejaye ti fu so sha wonsa awrade koso na koso aye nsa nkyerene ne ahwade ama woma die na bemabu ene ne da so asa die awrade nyame waye na dwempo se obe end in life awrade hia no na ye niye na sesa no na man nyoma ohwehwe ne de opebia no embre moma no wei
ana no pay yesrew ewo Yesu din. Amen. Amen. So for Yebua, Papa Yebua Neta Fro, Committee for Central Assemblies of God. Say, why should Oba Penny, Oye, Officer Ewo Habo, Tema, Mr. Bernard Adom Yebua, Radin for Crency. Mr. Kosia Day, Ibayan 1 week, I want to train and be on Papa Yebua, Sham Hodin, and near Busian and Naire, and then Mamon Sham Hodin. Mata, once more sham din him say, open young bonnet deru announcement or open year jarry. Damia duma, if you adame men down in the cosia, the month fan of grown. There's an Indian most more sham hunting. Yen shed Namia sem, Gakra or bra. Now, what you chairman dear near or abontin, Yaminam, Ninquasu, then Samakasia, Sibi, Eshe in crime. Neneno Lucas and Papa tia eye edu enkono chichimua eye edumiensa. Luke chapter 19 verse 13 ede eba from bakona wa 13 na yebeto ato aso ekiri na wofre nenkoa mu edu ede mena du mawon koma na okachire won se monye ho adwuma enkosi se meba entra na me bossa anwu na ye mede pa kosoa na odi tweno na ye din na tweno abusia eye Yesu na okasa emubuom osra hinie ye me kono onja enyankasa o eduna ofre wo mo no omo talent na odisika prudie ehye wo mo nsa oma obi 10 o maybe 5 ocheche ni said yo opese woyo eno kra no na ahinie no aso mo be pre ho ha na ebe hwe yeso ha na ebe si bishop message ba ko opiche me depa message savage mama omko pa hini ba kontra na ba kontra osmuni muni amoka bari wa pre ebe mo no osmu de munye din mu obi anhwe mo so kopem se meko na meba na ye Yesu na kaso but what the openi bia wo tu kwan na wo jasa sikai e dia mam se munya dwuma edunu de ne dia koye adwuma enum de ne dia koye adwuma obi abon homoden se wo de ne dia ye adwuma na oba akode ohwedin osio enemirim Ghana ye din wo tan dia ye nto ukofanie ma na waboka me okope be bi disika isieye womo ye adwuma nyina no owura ne ka se montwa me kopem se meba pilo wanka bibi anka ho ana okoye womuwa wokoye nso ampa wo baaye no suma se monfre me nko ane mreme
Dudika baye no so wura. Eduna wo ye ya na ho adwumanie na ho mo ho so baye ni. Oso wa ya ade kona kohwe aman du no so na asenkuru du no so. Ne num so de ne dia ba oso wa ya ade. Nso na kohwe enum nso so. Obia de ne dia ba ho abasobon nso ye de ma no. Oba ko ba oso wura. Media na misro efise wo ya onipa wo den entimi na me mpa me ho asem timi di kosie enti wabade agewade osi akoa bonefo eya ho asem na ye kan eya me no mi enu ho asem ana ye kan onyankopon no otweredi ampon ne ba Yesu no kro no wode ne papi jayen Yenfan start Ghana. Amana man biya wadi nyame adi asha ne nsa. Ghana nye 65 years. Nti se ana meka se yede start ho no mu. Ghana ye me no. Omampani na abaye omampani na ohwe o mai so. Eniema wo nyame di amaye nyina wadi amaye kwa. Your minister washe aye epo be kwan a wo mo ship niema benyina no obi da no uko baby a gold diamond tin ane ne keka ho nyina no obi da no your education side a minister of education ho your MP ni chase adie bia wo ewiase no onyame yo for edma obi bia yana nya ma se du ba bia o mampani ko parliament no afrese wo mo hia wo mo nyon ne be ko wo mo hia wo no mebu akonta na first 4 years na de ma wo no e ko mo fa so yusu niema wo wura ne beba o enti adwuma ya de ahwo nsa as a minister of road se Kumasi akwan ni ade nyina hye obi nsa awushu onam krom na onam moto ni so a street lights e on nyina e hye obi nsa anyasi ade ahwo nsa kekewu ya be so hwa bebra dundum hye obi nsa ye na dwuma anyo mampani adwuma se so office light Mark ni Rose na dawa sase mark na shobi nsa bola krona ye betu ogu ba bia ye no shobi nsa adwuma bebre na wo man mu nansu ne ye wona wodeda no enti ya de hye won sa ne ye nyina ntim ma ye pe obi be ye minister of bra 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 no bia be minister of bra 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 no bia be MP no bia be assemblyman no bia ayeni diswa wo me bi du wo me bi num meti ya kaso me bi kura mienu a ana ba ko a de hye wo bia ansa no ese se wotimi di ho no kura ma wo man no man ne so aba ne yetimi kwayanim obi asori na Dubai obi asori na Singapore South Africa de nyamya do makohoda bichin kakra unna South Africa crowd intesi agua na ofere aniema bebre baby ya Canada Germany onyame wo babia ni obia ni de wonim se ayi Cote d'Ivoire no ni ade baby kra puni ho ombe yi wo niema fa Ghana omo pepu ibio na nka omo so ade afa ho enso bi ni ho that is spare part akasi nyina kasa akasi etwifo ma nyina ombe fa niema free Ghana cause omo enship niema mfa ho ento nyame ade bia odi ahwe nsanya so odi hwe nsa kekewo adwuma ma se ya yewoyi bishop ya osuansa eda asofo ano ha de odi ahwe ye nyina ya nsa no ahweso wode de odi ahwe ya nsa o but eda bi beba enti matra se bia betra ha no ye de ye pene ye bibia asori yakọ no sana bia won su kokobod na wo ebia na wo electricity ho ebia na wo ya pani a wo da bibia no ya de ahwe won nsa enhwe won nsa keke ahwe won nsa mabutaye ye fru o man mu kro ne de ba afe ankran kra brabo mu a
de nyame de ahye wo nsa no wodi ade na wodi hye wo nsa no enye obi a na be ye pe Wobi betimi aba be yesikani ma papa nyame de sikasema hye ne nsa ebi ye businessman ebi ye doctor ebi ye judge ebi ye teacher ebi ye headmasters ebi obi ani de nyame de hye ne nsa obi honma we ye sofo obi ye evangelist obi ye deacon obi ye deaconess obi ye bishop obi ani de awurade de hye ne nsa me de awurade de hye me nsa no ansa sa wo botra mo ni bri edudia na odi ahye ne nsa ne kakra na odi adia ma wo no wodi ho no kura wo ba obeka se mo akwa no kwafo menem di awrade di ahye wo nsa wonim se sika na odi hye wo nsa wo busua no o sheda de ma for purpose ana wo akura wo no onyame sheda de sika bi ahye wo nsa na so german kwala na ne yi ya to mo nsam ana odi sika ne groto pre da cho be bisa se sika na ba wo nsam no de ye dan asori wo mo bi osha enye nyina ne be ye sofo ma ye yie enye nyina ne be to ka na obi ato afo ho aka enye nyina ne be si dan na obi akọ high hand dan ensi da said the whole world obi ase he wo ma kontum ebinim ha bi dan enti abushie se Ghana di 65 years What the 65 years? What the 40 years? What the 50 years? Kakrana wa jama ye no obesamba uchu mutai obesamba se wo wanye urade anie ne nkyere se urade age a wanye anie ne nkyere se nyame nyame kodenya ma bebre na hye yensa edi ne wo mu wodi akosie wo mpese wo beyi apie menem se me de ba ahwa maboka metowa maboka na so ne ma pebi wo mu nyame hye dade hye wonsa wodi nyum to hye wonsa wodi ene pebi ye hye da kuta o se enka ye ho adwuma na mahomra na nyamfa so so what to from the ashawo eno imfifi Adom 106.3 and I would tea my main cause officer go so medase nyame de bibia hye yensa nyame de bibia hye o ye den ya mentimi nyesa o dabi medie medi ho no kore kakran me komanim we ma ye hunu se etwese onipa bia adwuma bia ye de ahya wonse bia no wo yere ho na wo ye na sa wo ye nso na wo ye ni ya ho aketua nso so ewo ho ema wo hwe enipa miensan a ye de yanka sesika ema wo sesika kora ye de ma wo mu mienu no abo maden di ye adwuma omudi ye adwuma nso no monya reward ho ba kono amfanye adwuma no onya punishment enti asasi asofo yewo die nyame de ahye yensa obobo omampagene ne nkofo ye omonsoso ehye omonsa family eye awofo ensoso nyame enkwala na omodema ode amaye no yenso ibebu omonso akonta congregation na yeda no asasofo no yenso si ibebu ho akonta so menchwa no obi da 20 people ano obi so de ye 1000 azam so god 3000 and me 20 na wo behwa omoso no ese se wutimi di 20 no ho no kore prisa kiani ke gisame de mesi abro science dabi ubetumi ayo asem na de so until no the obia ye bia no yanka who say there must be a time obia bebu hu akonta eho ne hu no yes obia bebu hu akonta na ade ba akone say osese uye ni ye a odwuma no ebekina ye the reward be ma wo wanye ni ye a de obebre ye nyina ayekwa de obebre ye nyina ayekwa enti medie kakra memeka ne se edwuma bia ye de show bia ansa no ye nhwe se ebetumi execute ni ye diulem ebetumi aye ni ye diulem so enkwala na sha wonsa
bomade na hwe mu yi na webu ho akonta papa asore ne sha wonsa bomade na hwe ni yi na webu ho akonta sometimes enye nipa ene bebu ho akonta nipa beka ho asem but the big judge ye nyina bebe kobu akonta chane ye nyame ene ye nyina wiase obia bebe kobu akonta chire no de nipa betumi ebu ho akonta obebu akonta chire upenya ebia osha nase sometimes ebia penyin ne kura ubu akonta chire no one ebi ukura we ebia no mu akonta chire ni ana two ebia ono nso na o judge no ebi kura no no wan judge ni na emum the big judge na nkasa ye nyina ye kɔ akobu akonta chire no ani ne onyankopɔn ane ne twese onipa bia owa asase so no ehwe ya de Ghana sika ama se fabobra fato tomanu amanye yi se wo ye ne yi a wo akonta wo beba akobu ya reward ya de be ma wo anye ne yi so a Ghana fo be ka ho asem but the kase na nkasa eno na be ma wa container life no wo nsa be ka anasa wo be ko he no eno ye onyame ho so for no na chese ba Adom 106.3 ena uti mejidi ese and my father's house the jumedi kesiye bekoso breakfast jumedi ebekoso ejanasi anope yeah ene afufida enko ha ho ko nante de ye nyina ne de ye ka kire wu nyina no eye dwuma ye de ahye yense o me hye sanopa by 8 ekono woni ba bia kwafo ni kire my father's house ene ma bebre wo nyame de aduadua ye mu but obi ono ma de ama no no o de asie wona na di na complain no kra ya ne se na wonka edunu enum no kra beka se na we de ma ne 10 na me de ne ma nyame ehwe obi ensusu se de wote na wode ade ahye ne nsa o chiche according to all that de wa ho de betumi a wo beyo de obi ana ho de ebetumi no eno de ma no mami di for ba amen se onya obi di baby mom se hweso a no nya kono wa buubi wa keru wasusu hu se saade yo de amon wo betumi wo ne wa ho de betumi nie ene o de amon wase nya gidie wo mu se ade o de ma wo no wo betumi ayede abeso enti se wo ya de ma na wantumi abeso onya kono kura je se wo de ne hwamo nia onya kono buubi e de saade de ma wo no wo de ne hwamo ena ni odi ade na ma wo odi ade na so hunu se na yourself segu okay hunu se eye dan yara unya ko ne beba e be bisa ade na ode ma wo ho asem enti wo so odun se ade de ma me se me ye ni ya unya ko ne ba ebi asem pa bi anasa reward bi na ode ba ma me ma anye ni ye so a asotwe bi wo ho a oyes ode ba ma me enti so bi e de bibi sa wonsa wabu bi and or dear mouth. It also make it yourself, but when ye, then your dear mouth, no son, no say, now one more day best son, a bit to me. Now when you say, name dear, to me a year, and or dear mouth, and some control be dear. Say, we are mammy 1,000 or money, wait to me 1 and now 2 no dear mammy, me you could see it. Oh, send one more dear best son. Now, bet to me a year, and or dear mouth. But me yakasa wo de me kafa about time se sie wo de nkwala se wonsa kwan ya be fa so obetete nkwala ne yie no onya kono de nkwala ne se wonsa oba eno ho abasobo na de ma enti wo ba ta wo be ja wo ma wo ba enam na oyam panfo obi obetimi awo no kura na oye no obetena radio so kansama kese o man se panyinimu na den ogboni de kasa kura wanyi tie na na se obetimi awo no wo ba tan wo tifia adwen be na ba wotirimu eyani wo kura man se anka wo baba kwotena bi radio station bi na se obeka asem papa bi asem a eye nidi asem a eye nkranche asem ma wo so don se so bo se we me ba
ene kasa asem we ba afide oba de empo atwa empanfo no otwa mompo a oba tan na ye de sankola ne se ho nsa no adwe be na abadwe nti e be ye wode ana wani baje wani nje esanse wantumi anya den anteneten nkola ne yi nti yesusu ya sede ne se achede anyamede ama yese de yeteneten homo ne yetiti omu yiye na so munye dibia bi gina na omu kasa o makata we de anti akosua bai de we se fie we no film we abusua we no film na ani de no so ayedan ebi account na ne ode ade ne se wonsa no so ba wa kasa mo ade amede se wonse wo so yiye enti yenso so etwase ade bi anyamede acha yensa no ye de ye hweso yiye na ani de ne ba ebi kan ne ode ma ye no so Adom 106.3 na witi ebi ya no ani ama wedu ana me de ama minum na wodi ba ko na ye de ahye wonsa no wodi ane se wosi de o kan so ye me den se monye ho adwuma kosi se meba o se do de hye wonsa ye ho adwuma obi sori tia kakra bi o se meja to unim se bebe bi sawo eni pasori tia kakra bi adwuma ne de na nka wo ye o se me bu ofu ma resign mo mfama ayete sa sorry he wasa nyaminum san kofu bebre wa asafunu mu ana ochusu asa wasa ana no pay minim de e2 preja wansam ya ye kan waja niema ne nyina to wasa oba no atamakoma eye adwuma wo man ye wadwuma ye de ye dia hyew se bia factor bia da wonim se sese otum ho anamo no bomodi na yo ana we na nkamena yama we ayi dan minister ana ya di minister na kwama na yasa ma ne deputy aka ho se dia enima betimi akona nim betimi atoto yie ana no pe dia na hye wonsa minim ebia na dia hye wonsa na ojato ana complain nipa bebre niema pa bebre na me dia hye wonsa ebia wonum kasa kora no wahye da wo bi wano kasa utim se eto asumu ehyenkran eya kyede ana no paminim de ukomu nanso ni nyine mu no osi ye ho adwuma ekosi se meba ye ho adwuma na wo ye adwuma no nso so no wonya ne easy sa o how beba o ta beba na kosi se obeba no wonim da obeba o tino ode ahenie no nso ye maba wadu no no munim da ko a obeba modia mon prepare na mon kohia no enyansafo sa na oka no emu enum ehada ye wom ho yiye siesie ye package wom position wom ho yiye enum no so fa wom nkane a na wom ditre ye ko wom ko na yufkuru no ma ye afe echa wom deda homani ba mo so ano na afi prakope watepe ayi ahemfukuru ne bo nkofo no sori ye no na nnum ne kanea ne dundum na okonya nsafo no se mommoa ya na mommoa ya ka se mo anya tirimodi o mo nso monko wona woto ho na monko tobi anya me bi ho no mu a anya se na wodi ntirimodi no ane we no koye na mo nso monko na monko tobi omo koye omo ba ye no omo bo mu no oso na so abefa num no cause minimo de odi osi ye ho adwuma kosi se meba enje na jejemu yaba yaw yabedi watam yaba ridicule yaba sopaw yaba frustrate you but in the midst of honor ye wo ho adwuma bia de ahye wonsa no odi se wonim pass de wo ye ne papa go ahead and do it na osi wo mko adwuma bia de so no otawo problem ho wonya ni ze nason wonya ni ze sawo ebi kwana de wo ye wo boss no ya kola washo pa no wadi watama se akola we pa na be he nanso so no ye ho adwuma aketua pa bi wo wanimu a etwen wo another pay said my catch your mind father's house and adwumadi be koso bishop ya wo suansa ni mapa bebre ni nyamede aduane mu giftness be bre anyamede aduane mu a woyi ba koto no mu a hyeni penkuna de ne konanim my father's house 8 o'clock I konyina no and then konantenante be bi ti se me asante ni amini mpodware na wa ko me kai first pa kokase nsumechia ye kopo a beach na ma sha jeans na ka shim na mi kudware po epo
nyame anyim adom na getrom epo enko nante unya koye ibia na ya fofida fa kwasha sondem said bishop ahwehwe dwumadie no wotwe pepepepe bomode man father's house for ni kire hono mo de bekoso bia no fe obewi mpaya na wo bobi bibi biara unyame be hye ne ho anyumanyam Adom 106.3 na wotie me pese ye konyame anim breka kre wo mu wadi asha won san kire sa won fa manem wadi asha won san kire sa won fa wotem wadi asha won sase wo kokokotso a wobesaba ento di wodi ye ho adwuma ana mi do ye ho adwuma wankase didi ho kura ye ho adwuma kosise meba no ba yenso no odi anokwafo ne ye ho adwuma no mo ho ba ma ebinom so nya ho mfaso adwuma odi asha won sanyina no wodo won sa fomfa wo fomfa wonim se wo fomfa ye kowra de anim asofu ye nyina kowra de anim se wrade moaye yenim da wo beba wo aka na asem no ato ho no mo yenim da wo beba ebetu ambase na ye besore kura no wo ba wo be de waboaboa ho wasiesie ho de ode hye wo nsa no package ne maye wototo ne maye ehu bibi hye wo nsa ye kwawra de anim minim baabi a wonam minim baabi a wo bia no bia nkwala se de maame kan ye wode ahye wo nsa no wobobu ho akonto wo se wo kan twere na wo se nkwala ya kyede ewrade de akwala na kyew wode ama wo obi kyew ade wo so timi hwe ne yie wo hwe ne yie nipa bebre ya feli woni ma bebre ho kwawrade anim fa wa hwe wa komane kwawrade anim se ewrade bi wa no na bompa ya baabi a wo bia na ka kire ewrade se ewrade kakra wo dia hyemen sei ewrade kakra wo dia hyemen sei mi eske kakra wo dia hyemen sa de wo mi mo ewrade boa me ota beba amane beba bi wa no mendo do ho kasa kire ewrade se ewrade 2021 mi jeja me ho 2021 me to ne ma bi to twene basa 2021 mo fra na kura man timani anhwe wo mu 2021 ne ma bebre na so sama makonya ba 2022 ewrade omeyi kwa me akonya me ahye ne 2022 mu afeni wo match bosumi me ewrade ye mpai bo ne se na ye 7 bua ye na ne pa ka wo ye nimu a ye odi ahye ye nsa no ma enne di nso ba papa ne mpiepie wo Yesu Kristo udini mo esanse wo ye nyame no kwafo ewrade hye ho anyumonyam na bo wo ma obi wa adwuma ne hye ne nsa wo ye ne yie na nso no wotaya wo fam anu odin ewrade ye mpai bo ne se bua ye ne buni mu a enye yie sa wo ba mu be ye yie wo na wo de hye ye nsa ni nyina na wo kafa wo ma wo besa ba ho no ba be bu ya tan ewrade de wo de ahye ye nsa de wo de ahye wo ma mpani nsa wo be bu ho atan de wo de ahye minister bi nsa wo be bu ho atan doctor bi be bu ho atan lawyer bi be bu ho atan judge bi be bu ho atan osofu bi be bu ho atan prophet bi be bu ho atan Yesu bua ya wate nurse ni wo be bu ho atan o teacher ni wo be bu ho atan doctor wo be bu ho atan osoja ni wo be bu ho atan o police ni wo be bu ho atan customer officer wo be bu ho atan media sofo ye be bu ho atan o dia hye wo nsa e na wo de yo what to do from dia hye ho na kata so enye bie so e na fa ye adwuma no man no ye piano ewrade boye adwuma biara ade ahye ya nsa boye ne entumi nyo businessman who is shining for a purpose be turn ade obi a mechanic obi a welder obi a shoemaker obi on the town floor obi ahye ya nsa biara de wokokwa nso kofa niema obi wa kontium de odi ahye ne nsa wo ye ho adwuma ewrade boye ne ni ho nso nokore ewo Yesu Kristo odiri mo sanse we nyame no kwafo wo ye bi pen ewrade boye diam pose wo how be ba
nneɛma yɛboto wɔ abrabɔ mu ne yɛntumi mpem mpa yɛnim wɔ deɛ wode ahyɛ yɛn nsa ho a Awurade kanya yɛneɛ Awurade ma yɛne mmra yɛ hɔ so na nneɛma pa a wode adom yɛntumi anwɔne yɛbɛbu ho akonta wobɛba bɛtua yɛka wobɛtua yɛakatua papa deɛ wɔde nokora no ho no wode akatua papa ma no Awurade boa yɛn na yɛnsa nsi fam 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 ɛwɔsan sɛ woyɛ nyame a woyɛ no kɔfoɔ ɛwɔ Yesu Kristo diri mu Odifo Basima Bako na yɛnsɔre so owura wode adeɛ ma yɛn ɛsan sɛ wobu yɛn bi na wagye yɛatom nti na wode saa akyɛdeɛ de ma yɛn Awurade obi biara wode akyɛdeɛ ama na ɔyɛ ɔkandifo a yɛde adeɛ ahyɛ ne nsa papa sɛ woammoa yɛ yɛntumi nyɛ mesrɛ sɛ boa yɛn na ma yɛn nyansare nimdeɛ a yɛbɛtumi de ayɛ ne yie na mfasodeɛ aba na Awurade wo ba watumi ama yɛmmɔ papa mesrɛ na yɛnni nyansa ne ho nimdeɛ mpo yɛsrɛ wo nimdeɛ sɛ Awurade fa dom yɛn na yɛnyɛ ne yie na so mfasodeɛ aba wei ne yɛsrɛ wo wɔ dɔba Yesu Kristo din mu na yɛbɔ mpaeɛ amen Amen. The Father's house. Legacy breakfast. Basono pay. Oh, my Father's house. 8 o'clock on pay. Benina. Bomodin say, what do you want to be? Wow. Program say, Baso. I found which will be. Never be an obedient be say you. Bia na we by this time bia fe ne bi ko fam fianin kotokuru ene brantan e ko borobon sam ne ade he wo de ko na ebeboa wo na onso so watimi akọ wanim sana conference no so beba so Bishop Adolf shia dem anope this year no watwe last week near what tema CAC that's Nyamisha Bebre, no one to any monchro, so for Sego, Nyamisha, Sano D4 bands, so Nyami Inshra. There come the channel. And TDA or the Asha on Sabiana. Bomodin said. Agasima Elsiana Abo Nonum Fidie no enkoso ana ha Bishop ya osan se duru dada ene he oni asofo mpanimfo behwie nyame asem ni bia mayen enti ka wakoma to yam enyi wo fidie ni mfiri afi na die hwam no pa ba dia sha wonsa di ho no kore Mr. Minister MP Judge Doctor Ozofo because Bishop Adolfo conference now say obi question obi san say and Azofu obi am person yes of obi aso a prophet say obi aso a prophet obi David as a prophet and dia na prophet money to obi David so odi kakra na ye dia show ho no kore nipa 20 na ye dia to ho di wom ho no kore 30 obi behwe 100 so don't jealous obi a me da so from SK Appiagyei nyame Adom a Yebesaneshia Emiliata Ansona wotinenke Bari we mi na person make us out between my friend 0244278545 0244278545 Aharamede go see